Duayaw-Nkwanta de abusuapanyin ne ma panyimfo no ne yɛhwɛ omo Adoma. Abusuapanyin ne ma panyimfo no. Omo ne yɛhwɛ. Afo omo yi. Ade hia na jo yɛ, omo na yɛ ka so mo nkɔhwɛ nka asɛm. Duayaw-Nkwanta abusuapanyin e ma panyimfo no. Bɛdwo. Amo kontre for mo hia wo mo. Afo so mo hia wo mo. Kontre for mo hia wo mo. Etie. Eba yɛ no wadwe bru na ɔmo no ahyɛ mo na. Pɛsɛ de wo fo mo nya mo bra ha brɛ mu. Awo hia wo da bɛn. Sɛ bra na anu bra na adamu. Abusuapanyin wɔ. Abusuapanyin wono fie wono unua ma abusuafo na hia. Tụmọdé bá ṣe oní òfin Malaysia. Àjọ mi ní ọmọ ṣíà máa pè yín fún mi nínú. Ìlú gbọ́dọ̀ sí ibi inú. Yélu. Màmú wọ̀nyí, mánu wọ̀nyí. Máa mi dàjú wọ̀nyí, máa mi ẹ̀yà ṣẹ́ wọ̀nyí. Wọ́n bẹ́ẹ̀ dáadé, wọ́n bẹ́ẹ̀ yàn sẹ́wọ̀n. Wọ́n bẹ́ẹ̀ dáadé wọ̀nyí. Daji oni. Daji, ina msema sunu waya, wewe ina msema waya. Fibu buano. Amu ye mienu. Tu fochi ame mani ye mienu. Onse efie biya mu, efie de mo twa na se fie biya. So bẹ́ẹ̀ ni mo yẹ sẹ́. Ye mienu. Fibu buano. Mienu. Awo pi. Ṣìyànà. Yẹ wọ ẹ̀kífì ní ànáfọ̀. Akosuma. Baako dànù. Ẹnna ṣáàbìnà. Ṣù baako dànù. Akosuma no. Daji na dànù. Ẹnna ṣáàbìnà. Ọ̀nà ọmọdé nẹ́bà. Ẹ̀múrú yẹn ṣá. Ẹ̀múrú yẹn ṣá. Ẹ̀núrú yẹn ṣá. Máa mpanyinfoɔ na meka o. Máa mpanyinfoɔ na. Efibu bua ne maa mpanyinfoɔ sɛ fibu bua no. Fibu bua wadɔm ebu. Fibu bua na yɛka ho asɛm. Abusua bi a na emienu. Emienu. Wadɔm ebu. Maame na so abɛgya ne sare kusa sɛ. Obi apam obi ɔha. Maa mi di ase na ɔbɛ sɛ ɔka. Fún àwọn pẹ̀lú náà. Nana wa dáwọ̀ mọ́. Ṣaha. Nana wa dáwọ̀ mọ́. Abusua no, yẹ́ fie no wọ̀ twi. Fúnbọ̀ bua. Fúnbọ̀ bua no wọ̀ twi. Ntí mi da baako ano. Mi da nana fo dábìlà bò. Bíyà mi da ano. Ntí nana suma yẹ sẹ́. Yankwaji gatoa. Mena mbɛgyina ha na nana sɛ yankwaji gatoa mmerɛ. Nti gatoa no, nnipa nsia ɛna de bere a yɛma mpanyinfoɔ no a yɛtena ase no. Yɛtena ase firi anɔpa oduru n'onum. Yɛde nnipa nsia gatoa ana wadaworo. Nti mi dabia no, dabia no bi awa. Dɔbɛnyɛ sɛ baa no mo sɛ obi mo de si nsia. Ọmọdé. Sẹ́bẹ̀ dẹ̀ ẹ̀rọ ọmọdé kúrẹ́ bí sẹ́, bá sẹ́ ìwé kàwé bẹ́ẹ̀ ní ẹsẹ̀ bẹ́ẹ̀ sẹ́bẹ̀ ọmọdé kúrẹ́ àti ọmọdé.
Abusua yemi na abena na abusuma mimi da abusuma na da abena so da yani adis yana kasa yani na idea ya kwamba ai ọ̀rẹ́ bá fún ọ̀rẹ́. Nana fo bi abúlé náà tó bá ṣe tòun tó ọ̀rẹ́ bá fún ọ̀rẹ́ ọ̀hún sí. ẹ̀jẹ̀ mi sẹ́yìn kọ́mọ̀ ẹ̀jẹ̀ mi sẹ́yìn. máa mi mọ́ yẹ sẹ́yìn. ẹ̀yẹ́ wọ̀nyí. ẹ̀bẹ̀ yẹn náà sẹ́yìn mọ́ dà wọ́n. wọ́n mọ́ sọ wúyẹ̀ lọ́sí bìí yẹn ọmọ tó sọ́sọ́ wọ̀nyí bẹ́ẹ̀ mọ́ dà wọ́n. Adam ebu na wọ́n sì nípa ẹ̀yìn mìínú àwọn bá fún àwọn nìjẹ́ náà sẹ́ ọmọ mìínú na mẹ́sàn án lọ́dún sẹ́ ọmọ yẹn wọ̀tí obi adade di ano Adam ebu na abubuwa bá sọ ọdún wọ́n ti di ìdúrà nsia Adam máa bọ̀ fúnfún ní ìdúrà nsia tọ́mọ̀ ní sẹ́ ọdún ìlú wa Adam ní ọmọ nìkú asánà wọ́n ti máa yí nípa. Japan so enim sɛ wɔn agye duatua nsia. Japan ni so wɔn agye duatua nsia. Japan ni so wɔn agye duatua nsia no. Na wo japan na ba bɔ hɔ. Ɔmo aka ahyehyɛ ɔmo kɔsi kanopi gye ɔmo deɛ nipa nwɔtwe nana mfo dwa abira gba ɔwɔ kan ɔyɛ hyɛ abena ahye ni yɛ abɛka no ne nua no ɔno onyina abere no Simon Papa bɛ bɔ a. ɛba kɔ na papa ewu yaa mɛ sɛ ɔmo esi ɔyɛ busu. Não, mas eu vou levar para ele é que não avança. Lọ́yà báyà kúrò sọ ẹ̀ máa pẹ̀lú. Lọ́yà báyà aṣọ mi ni mẹ̀rẹ̀ wá mìíràn. Sáà bẹ̀rẹ̀ ayé wọ́n mi dàjẹ́ ẹni ẹ̀yàn sẹ̀ má mìíràn à ẹni wọ́n mọ̀ nínú. Mẹ́rin máa ń bọ́ tó ń gbà sọ, mẹ́rin máa ń yẹ máa mẹ́rin máa ń sọ. Mo ń sọ pípọ̀ wọn, mẹ́rin máa sẹ́mi ẹ̀ka ti sè é. Adam máa sẹ́mi ẹ̀ka ti sè é, má mìíràn. Wọ́n bɛ di ìgbà tó a bɛ yen no ɛna maa nso kɔtɔ bi di ìgbà tó a ɛdá o ma. Ojú àtọ amájẹ nyinaa ɛnwɔ hɔ. Yóò. Ɛmu wɔ sá asomdue ba Duayaw-Nkwanta. Yóò. Ihu mu nufɛ. Yóò. Ebusua no ewɔ ni nyinaa. Yóò. Eti yɛn sɛ mɛpɛ daa de ahyɛ no wɔn nko aba. Yóò. Nam deɛ efiri mu nana ase awɔ ntoatoaso abɛsi mu so. Yóò. Afei yɛhunu deɛ ɔka abusua no deɛ ɔnka abusua no. Yóò. Afei yɛhunu sɛ ɔbaa bɛn ne sese awɔ ntoatoaso ɔwɔ hɔ ɔbaa bɛn na toaso. Yóò. N'afɛ abusua panyin aka ɔne yɛhunu ne nyinaa. Yóò. Afei yɛama wɔn mu tumi sɛ afei yɛnhwɛm na yɛnyi nipa ma yɛ. Sɛbɛn tó kɔ ɛsɛ mu ɔsɛ dɔm ayi biara no ɛntena hɔ ɔbɛpɛ dama no musobi a ne nyinaa sɛbi ɛnu ɔnwara ɔno sɛbi ɛwɔ awareɛ ɛwɔ na ɔmo tena hɔ no ti sɛbi mo tiri da biribiara ɔbra sɛbi ɔno a ɔno kɔtɔ a ɔwɔ ni ɔbɛ wɔn asɛ wakyerɛkyerɛ bi nyinara mana ase ɛyɛ mo sɛ mpa sɛ ɛyɛ mmiɛnsa sɛ ɛyɛ nan kɔtɔ ɔbɛkyerɛ obiara kyerɛkyerɛ nyinaa ma obiara mo sɛ ha no wei da a ɔno tumi na ma mo ɔmo sɛ ɔmo yɛ ka ho na ɔmo yi nipa da bɛkyerɛ na bi atwa titititi a. Nka kyerɛw sɛ mempɛ basabasa biara. Sɛ dɛ ɔka kyerɛw no sɛ ɔmpɛ basabasa ɛsɛ so bi bɛ Duayaw-Nkwanta sɛ ma deɛ obi di akɔ ɔbɛgye ma adeɛ ma mo ɔno ne mo sɛ ɔno ma mo a mo sɛ bɛkɔ ɔtɔpa obiara nkɔyɛ bɛkyi wɔ wo ɛma sɛ bi basabasa bi ama hɔ wɔkɔ kyerɛ sɛ so bi kom na mo hwɛ mo wura kɔtɔkɔ nyɛ ɔmo kyerɛ hɔ no yɛbɛka no fɔm hɔ no ka wie a ɛna so bi aba ewie na de ma mpanyinfoɔ no sɛ de ekyir de aba na biribiara afa no maa so pɛɛpɛ. Deɛ ɔmo sɛ
If you me no nim fie nwotwe a mo kan nyina. Yo. Also free oba ba ko no ase ansa na ebe duru ho. Say if you do any free if you nwotwe mo kan nyina no. Oba ba ko pa wa no na say if you ba de bi nyina na so biaba. Is I want to so na abedru nwotwe. I want to na ye mi no sesen ya. Yo. If mo ibe gun ni atin ni nyina ma. So one to so da be nwotwe. One to so da bo bi no ni nyina odi de ba ha. Oba kan nyina no mu. Obi eti na obi o. Obi anya abotre. So egirai obi na abotre. Ni be tu maka o de to kwa. O fa so bi wo cha ho ma no. E bi ma to ma na dia. E ma. Ena se be be se bo se o ni dia ho. Ti bo ma ma tu maka bi ma ho. Obi na ma tu ma se. Mayeta adeduana bia no metranse Asantehene. Yo. Eso adeduana no ai besi na minni ha. Yo. Me rest meeting dia badda bia zan matukwan ya na. Yo. Me ko ba ma beka na ma hu. Say the na bia no beta Asantehene. Asa de gele be na se be bro ni we no te na chi. E che so da we na bi che yara. So be kan sa no akwa abehunu. Se so go ba so be kan. O ne mo ni na no. O go be ba sa bia o. Asembia no kure wo mu abasa ni. Se asembia no kure wo mu abasa enti be mam. Na Asantehene to anyira da. Se be Asantehene so oba yi ya ira gina ededi. Se be bi be ma da. Oba kura Asantehene wa no oyi free to so a want to so be grandma mu ja. Ya hwa yi be hunu. Se de ira wa do do to Duayaw-Nkwanta. Na bo to so na e ba obogugu. Baka di na che bo na so biaba. Se be na bo che Nyambre wo man zan metukwa ya mefrem na me afrem. that's what we don't bring to be our own friend. But to have no cancer as we job. So go come by so oba no be friend is nyano ma friend as we job. See what take you pay no be ka mama. Ma you are cancer no flow. So ba no go na chabe wo wansa. Na the people now will be covered. Number one, they don't buy no. Who go get us as a beer? Obey the for obey the good. Someone who you be a room about some channel dear Baho. You are dear Casabia. You are some bra about this again. Baby, two of us answer. So we not have about one good become Abba. I will say, community soon, let me show you Nara. To settle so. Obi azun ko tie dress ka mo obi aza so obi obetumi aka mo busu asem tisa memfa so mo ye no bia no dress ka mo biara sasa me obi ma ka bia ma no obia timi ka ebuso bia no ene ko to bojene obi ma bi ba ka wasem no so be how to visit ka asem no kure ene se be se ba etie so bi na mo che obi e bi twa mate ba fo no ko ko